Yes, obibini wahu. Mamini kaminchiam. Edini ya GH osmafu. Nti GH osmafu TV suni. Michi obibia. Minima dia ko bibini. Bibini. Minima dia bibini ya hu obroni ba hu. Minima dia bibini ahu obroni ba hu. Because sometimes it's not saying na me hwehwa na me sesea na me tete bi firi mu a. The simple question be say, Edien pa, what is so special about obroni ba? Obroni ba. What is so special? Edien e special pa obroni ba ho a. Me de mintimi hu. Because me nim nia enipa ni bi ko bibini ahu minima dia mumubi ahu obroni ba ho a ebia me hu yewu. Nti yana I want to know the reason why Ghana merima ana Africa abibrim Africa mema money chiri chese like more rush for abrofuma white ladies or white women. Why? Nti mukuro mu amote Ghana for ma bebrebe esremfo anwonafo fantefo kwapemfo nkanafo kwafo achemfo fantefo kwafo achemfo akwapemfo asantefo bonofo bonoma infantefo ma nkanafo ma anwonafo anayibefo ma ema bebre we nyina go Ghana kolom ho mo so mo mpe nemo bibini pebroni ba atwe na edi enko ya na mintimi hu o minim ni ya wobroni ba ho asabe ema mu mema ne bipe na mu pre say mo be ware abrofo ma na I don't know me minim yana wo broni ba ho omutwa ne yesronko wa ho omutwa no etata so enye baako ana omutwa ne tokro no. I want to know because I don't understand. I don't get it. Why are you so much interested in broni ba atwe? Tell no ni abre broni ba. Ubetu ko bibini for sedin onfo. Utu ko bibini for onfo. Because me say nkrofo we ya ware ye ne din wa hu. Na me kan say bia fa atu Christian atu ye ne yere broni ne niam bi na de na me kan me say na no so me kan bi fa patapa ablante e fen patapa wan kona so ho me say o de atu de wa wunti na no ntimi nko bisa no atu awu ntone de wuntimi nko bisa no mane mmo enka bibi fa awale na okoye ne ho nkyerɛw nyemum patapa de otiase na no te ho adwana nim sɛ o omunya aware nyemum ne yire ne ko ekodipa obesan ba no kwara no wonka nkyerɛw nka obeka mane a wo hu wo sa aware ni mu akyerɛw a enye ize eti ya na ha mi o ya na me nwanwa sɛ enti eja wo ho pa na kwabrane so de nse ekɔhye gyam eja wo ho kwabrane so de still ɔde nse beko wura gyanim wunyimi ya be yewun sɛ wunyimi ya ka maka sɛ broni ba ware ye nye beteo broni ba ware ye nye beteo eye kɔtɔ beku ma o eye kɔtɔ besumu o enso ka ibini nti ase mi inbox nyina mu ayema da bia atumafo ompe me pe sugar mami ompe ga bi mami ompe oba abrafo mani bi mami na mbisase Ghana ma nyina asa
Nigeria man benzo so ani abere sa na business ni alata ho Nigeria ntimani ho ema wo Nigeria nyina alata mamu asa won so ma wo Ghana nyina asa akwapemfo ma ngranfo ma kwafo achemfo asantefo bonofo ma hwan nyina asremfo ma no ompe ni mo pe broni ba na aware mo yare papa Jabia me kan me say mo dem mo mpini omo ware abrofo ma no no mo nka mo nsam nkyere mo ebia ye no bi de e ka onyi ni aya huhuro aji wujimi me na me ka kyerɛ na nsem won madam fu bi ofre me apo nanti hafo mai sa na mote na msa den nanti gay on the oba me dem mu da bi oba ya na akotena mpaso no akana na atoso kotena mpaso onim hafo mba no Asians no tena se na abuka na say ntese ya nkramofo ya asore no oba ya no aforo mpa no asam ne nan sa na ne phone kuto oba ya na akwada mpaso na ne phone kuto obisa me say nanti oba mua nti oba me dem kura mpa won popa fom on hohoro nchanse ana se nema ede anu aduane mu oba wodide wie kron hohoro hwe mu on twitwi fom ha on prapra dan mu ha meni amakura yefi ha wonsi da beyond oba ya ne de anu so abeforo mpa na da house ha ne phone na miama noa no abedi oyi on hohoro nchanse mu no okọ na mso yo afena o complain ya me say owura free hu ba bia ogina hu eno the kind of oba wakofa so pe oba ne skin da so ope oba kokọ ope oba ne ho ofe ena on saka afi o san complain abu atoliwa owura free hu ya me say ne na adwen ya ne say oda so wo Ghana ana say Ghana ni ba eno ware no nko Ghana ni ba eno be no aduane am wadi na wudide wi a wasan be yi nchensen no akohokoro nchensen mu Ghana ni ba na ntade efin a woyigu hoba no abese santa de nyina no wa woshe wasim ntade na bobbo atoso kama gu hama Ghana ni ba ene be twitwi nkukuo mu wa no aduane awie no atwitwi nchensen mu kama Ghana ni ba na prapra dem popa dem siesie dem ena waja Ghana for ma ho no abefa ha ni ba ena wo san complain se sa obai wonye sa na ema no wa boa papa wadwen ye oso wo Ghana wa ho Ghana ene ye ware mama asom yan yo enti sa wo de wo se wo beja Ghana for ma no aware broni a o be ware broni abe pese wo betwi mako abe wo fufuo am se wajimi wonim na wa misa hu Ghana ni ba na America no de ne nsa ba ko bedi awoka awo fufuo de ne nsa ba ko bedi awoka wo fufuo de ese ho ma obedi owi a wasan yi chance ahohuru wa hwie nsu akosi wa dwade yesi fo adware obu okro dware bia won fa bucket ni mo je ne yire ko fa bucket ni fura dwade ye ono be nante abadan ma ja bucket ni ho ne yire akofa Ghana ni ba no aduane no de abesi na nim table so amana di odi wi ahohoro ne nsa gum no ne yire na befa akotwitwiri mu kama na prapra dem apapa fom esine niema atoso Ghana ni ba do so mpe no ni awoware na osom no so mpe na emom upe hwan upe broni twadi na bisa what is special about broni ba atwe afena wo complain na mka chance masa say woni mu a si ya kana muntie o ni ewo ho no no tifa ne saa omo de omo nsa nka hwe o na wo kura no oba no a wahyehyɛ more ahu ne nails but a beauty pageant was a beauty queen so oba ne skin da so aba ne ho fe no wano ahyehyɛ ne nails ne more no e no mfa meden ne more ne no mfa me papa fo mana so mfa me sigu ne ma ho yare ho adwene nya dwuma ate nti minimo yaka ni egusoka ba ko obibini da bia ono de opebroni ba atwe maka o me sei broni ba atwe bibini nya wo de yawo
bibini wo de ye bibini ba but sa also beja e ma na wo kuro mu no be fa broni ba ene ye wo be yakoa fa hye otiri musa wo yire na ware na wa ha no wo nsi wo ne ma na on papa dan mu papa fom sa wo papa jan onu nyina betena fini mu me ni America ni mitum na ma kire osie semete habi me nim se na omote no aduane mesi wa nim se bedi na wasan be yisa nkyɛnse akɔhoro hu no onyi oni ama ngu ho ɛma ne mane nsi no onhwie nso bi nkosi wa dwade ye no onya hwe ndo pa memfa wo mo wantete ye broni ba na me hwe nkwa no mo ye mesere omo de omo hwehwa na ne je o omo wiase omo tena broni ba omo wiase omo tena. It's all about entertainment. Your love, odo. Yet to tell us what to say, what they think about is about love. Everything is love. They don't think about anything else apart from love. When the official say, or no on a boyfriend or on a girlfriend, not that be a pie. Near the nam sand and nam street is so near go up and down. Near cotton shopping, near shopping mall, near cotton coffee shop, near no coffee, no juice, no monade, none in them beach, none in them your friend is saying forest baby, none in them park be so hey, nedi ano. Nti yen movie cry about room high di pano, I busy people no. Unya sama ni bi. Unya na krampa. Say a big because we don't have time. Because maybe to go me ya juma 24/7 me need them they rest na ochini na days ni na me de kwa juma me need them they rest nti kofa ha ni ba to ho so a enyina because no hwehwe ne say odi ne bepie na mo nam krom mo nam street so mo nam motetete garden parks the park so ba bi na mo nam beach na mo tetete restaurant na mo didi makotena coffee shop omo de ana no. It's all about the nije to have fun, entertainment, enjoyment. No. Nti ma we ni mani abera mo pe, mo nko mani mu e. Amu ati kuro madabi ameka jom se mo, wa mbera mo bre. Okofa kuro hani ba to ho so wo mresen, wo bebere because kuro ye timi nansan bia. Nansan bia ye di mada. Every day be a Women's Day we kuro we mu. Wo beto flowers ata. That be a better flowers. That be a better flowers, better gift. I'm obaa because that be a de kuro mu. That be a Women's Day we kuro we mu. Who boys na makofa half one, who bra mo bre. Ye to mu fo amunti before. Me say bibini, ko bibini, o de bibini ba, but also umpe bro ni twa na di. Na me kira no. Stop complaining, sir. Obaa no nya hwe. Obaa ya no abefro mpada so. So no. Ani ma kira no. Onya Ghana ni ba no de nsa ba ko adi awoka awofufuo tim nsa ba ko asi table am abedi o. Onya Ghana ni ba no wo yi wunta de fia gu ama na de nsa ba abesi o. Na me say wo hwe ne nsa kora mpo a wo mfere. Ne movre no de besi wo ne ma. Ne wajimi. Me say suya yansa ko bibini. Nim ne ma hu abrofo ma ho a da bia mo ni gusu amopre. Mumpini wo mo afa abrofo ma bi no mo nka mu story nkyere mo. Yes. She footballers here for Africa. Omko wala abrofo ma no ahu. Omo wie yete sen. Aho kire omo wo ne bra amokom. Dwene ho bibini nye jai semani abre abrofo ma ho no. Kure mo moto mo nwene hwie o. These people, they don't think about anything. Nye dia no se wada sorry. Or that's or the pet. Or co street is or konante. Or kojinani. That be a botin be an original. Maybe I know I could be a sign of cotton home. None of them parkers on them road. City no one on them. I got in a coffee shop, restaurant, no, I did yammy, none of them shopping mall. I got a parkers. Oh, what time for this? The one more coffee be at home was on there. One more berancasa. Yes, one more bread. Na make a coronet mun de bia ye di e mada de bia ye Women's Day okro wi mu me de ubekọ so ato gift sa na otu bia na nsan bia ye di Women's Day gift on flowers de ubekọ sa because one kasa say we ye jimefo ko bi bi ne ye tufu anti e kwase ya ubekọ so ato flowers sa aboa